Abrenkese Nyamenihene Nana Opoku Amponsem ono eno ti apakemu woko na wakwa akohwe Nana Serwa Bonsu baby eja abrewa yede na to a yesiesi na hyehye no kama ani nyina na maremfi se eka asante yeyiyo eho kwan ya faso a sabio obi eto nananum ewonse do a anase ofra na ntuma mutintim sa okọ akura kwan ya yefaso a ija ne kwan no maremfi se sabio wohene ye beka se wohene ewu na wohene ewu a ye nka ne sa ye wo ekwan bebra yefaso a ye kanu se de ye beka se obi ewu obi a keke ewu na na setime muni bi ewu debi Hemaa eda no to ma ye nka ne sa ye ka ne se okọ akura ofra ne ntuma mutintim mu okọ nananom ho eno ne nsemfu a edinidi gina holomo eka ema no eye akono ema ne ye fe sanse oyo hene anasa oyo ba Hemaa sese se ohwe na Serwa Bonsu a entimi nkase owu de emum no ofra ne ntuma mutintim mu anasa okọ akura wato nananom ewo ense do a ni nyina no eye semfu ebetimi di agina ho na ye de ama oba Hemaa na Serwa Bonsu de adreye no abusua arefo Nana Opoku Amponsem ya Abrenkese Nyamenihene ene wodada ho kakra Arefo ebrene widu wanya asi afri na parking eche Nana Opoku Amponsem afin akatu na wodu ana Serwa Bonsu Hey, passa. Arefo sese se wo hwe a wakohwe abrewa ani echi awi na yahemfo no obesa manka Nana Opoku Amponsem Abrenkese Nyamenihene ono so sakaka o me yenhwe yenhwe bibia
Arafo say social nana Opoku Amponsem abrenkese Nyamenihene wakɔhwɛ emu nani echi awie afi no de nani echi ni ewo dwabɔ nase ama edom ahemfo ene ntini twetwe adehye ene abusuane adofo eba ye no no wɔnom so akwa no akwaba ewo hɔ no megidi sese amiri wu bisa se nana Opoku Amponsem abrenkese Nyamenihene eche no ahemche yi na hosuo no tuntum ehu sa haban mu bi ebiabiem na afi ye wo adikoku bi no de ye ni gyan nyanhye so ye ntin bi hu adikoro yi na enso no abe no no ye meko ya receive masum se eye meko enti sa wo hwa haban mu na meko no di mu haban no de ye betimi akire mu yi bi free se sa wo hwa abe ho a sa haban ya ne wa abe ho pa abe ho titiru na ya ne tawa sebe ye de ye abe kwakura de ya bendura ya na ede pa ye de yo na imum mprempre die senti a mekono ene ahaba na aka bomu no ebetimi a chimse mekono die e kire se asamiya atono pa na imum ahaba mono no die nyansapo ye mpepre ye ho na ye ntuma mpemdika na ye nkoka ne nimu habamono no ye bibisem na debi no ya kiremu senti a wo hene ba ne maame doti yi ase na ahabamono hyehye ne che ho na mekono twetwemu mekono de betimi a chemse de medical kan asam ya ato no enso ahabamono no de ehwehwe aso kakra ye mpese ye be ye niamo ho sem bia ne nkoka de nimu na bia ya no nkutie enti no ye de no beso ha na tini ye kase bomodra na di echi ebire semu no ebechirim ama yehu eno so na se kire pote eni sentia nana Opoku Amponsem abrenkese Nyamenihene ode tata na so ho na obai sabiri wo chiachia na afeyi no wakọ akwatenase ewo honma enye asempetro nso ye dantemo ne se otumfo nsi anemu a eye nana apawiafe abibio sawansan Nyamenihene eba ye no sa ahyenso de ye hu bi ewo no na hencha na ehye no no so anase na botire no mu enso ohini we de eba ye no ehu bi enunti ne hu be hia se bebi semu na pe no debi ye de asechire no e de amamu ewo ho no osa ntimi ye hwe kakra
Arafo sese se wo hwe bra yeduna na Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene nena ene dafumi waba aba betena se na se wache wi a waba abegina konwa afei na adofo adehye ene mpanyimfo mo nso ba ye no mbeba mo mama na akwaba so hwe akona hene na ete ne nchen na kunadu ya dom kumanin otosunum saa enso na kusi obudum eye dom ya abrahene ono nso etoato so saa me Asante mantem so afo Simon wo semensa ono nso wo chia ewe Simon wo ntutu anguso wo hye na tade nti ono ogira wo wo chia Asante mantem so afo no mare mfi se na ado ba yi wakode yidi kan na ne mpenu so wasa atu ne bi ma wo se di n'adwuma enkane no bosontwe abato mpesua so wona na oye mrahye bedwani ho ansa na wo se ya wodutwum bo ba ababetu na de so ewo hokure ya eno nso emu nkyeremu kakra ye de ebema eno no wache awie adofo no buso a wono echiacha ahemfo a wono atena asi itina yese eno nso de eho eno no a ye de eto wonim eno no ye da so ewo Appiadu. sa wo hwe sa bredi a na chese na Opoku Amponsem o ya Abrankese Nyamenihene ne maame na wo behwe na fiyi ekura wo kono wakono boko ne nema aye boko no wo tunuto anase afidie ne braso wo fi dwanum na wakokora e ma remfi ye hia ene bota ititimti a wo ba Akan memu ntiti Asante memu anuma obi a wo wuo no sebe na kwankwaja no ne mfa ni agro no chese wo kokobọ amane te wa mane ne kwan beja wo no e kire brabo a bebo ne ha ani suba beda ne di wa ti ye hwe yin se obi a wo wu a wo ko bia ye gidi se ko fufuru bi wo no ma wo sa akọ ne bra wo no nti ye jan kwa fefefe e ma ne sikampo a sabi wo de beto nsuo di ano e wo kwa so a e de bopeti ano e de ma no duku ma no ntoma bibia aka ho a nyina ekowie pe nti abusua ye mfa mu ensi ewa ahanomo na afi no yenso so defo osu amoyi a wotoso mienu defo osu amoyi a wotoso mienu Appiadu hini a watwamu ne deba ehodom ne funeral grounds baby ye no wona dwumadi ekoso NYANSAPO sane na badwemba ye de mu besi anomo na ya soro so ebresem no ebesa enemu adi ehia bim YouTube na abenya NYANSAPO dwumadi no YouTube wo mepa cho subscribe share like na jawadwenkyere